Hallelujah, dɔfoɔ. Onyankopɔn hyira wo no nyɛ ɔkɛseɛ mema wakɔ abade ba wote aseɛ tena dwumadie yi so. Onyankopɔn aba a wɔasɛmpa kani Jacqueline ne na nyame nam me so de ne nsɛm brɛ yɛ nyinaa yi. Ɛnnɛ yɛbɛfa yɛ akenka nsɛm afi Daniel eti baako nkyekyɛmu baako kɔsi nwɔtwe. Ɔdɔfoɔ yɛmmɔ mpaeɛ. Ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhumfoɔ agya a Awurade wode wo nsa aka yɛn no wɔnya ne yɛn nkonimdie mu. Ɛnnɛ nso yɛhyɛ wo anuonyam kasa yɛyie nka wo din. Awurade nokwafoɔ yɛgya yɛn ho hyɛ wo nsa sɛ nyame nkronkron kyerɛkyerɛ yɛn. Na Awurade yɛde sua wie yɛde wo kɛseɛ no mani yɛbɛma wo. Yɛda wo ase bebree wɔ Yesu Kristo wo din mu ne yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ, ɛnnɛ sɛdeɛ meka yɛakenka nsɛm Daniel eti baako kɔsi nwɔtwe. Na ɛhɔnom na onyame asɛm kyerɛ yɛn sɛ Juda ɛyɛ bɔne tia Onyankopɔn ɛma Onyankopɔn ma kwan ɛma matamfo di ɔmo so nkonim. Na afei yɛfa nipa bebree nomom ɛnkanka ahemfie ma adehyeɛ no. Na Bible ma yɛte aseɛ sɛ du baabi na ɔhene ma mmara sɛ ɔmo mpɛ mmeranteɛ no bi a ɔmo efi ahemfie na ɔmo ɛntete ɔmo ɛwɔ Babylon nkyerɛkyerɛ mu. Na afei ɔmo ma ɔmo aduane a efi ahemfie no bi na ɔmo mfa ɛma ɔmo. Nsa ne nam ne kyɛsɛ nneɛma efi Babylon ahemfie. Na mmarima Daniel ne ne namfofoɔ Shadrach, Meshach ne Abednego deɛ ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo mfa ɔhene no ne nsa ne n'aduane no bi anka ɔmo ano. Efi sɛ ɔmo ho sɛ ɔmo yɛ adehyeɛ. Ɔdɔfoɔ, saa asɛm yi ɛkasa kyerɛ me bebree na megye di sɛ ɛkasa kyerɛ wo nso. Ɛsɛ Onyankopɔn de yɛn esi nkyɛn. Nti ma yɛmfa yɛn ho mfrafra wiase nneɛma bi a bɛtwe yɛn akyire. Na nka aduane ne nsa no ne nea ɛkɔ so no ɛyɛ kama. Ɛbɛma ɔmo honamdua atɔ so. Nanso ɔmo dwene kɔ honhom fam sɛ daabi yɛmfa yɛn ho mfɔrefɔre wiase nnuane ne wiase nneɛma yi. Ɔdɔfoɔ, ɛnnɛ yɛn mmeranteɛ ne yɛn mmabaawa yi ehia mpaebɔ kɛseɛ. Ɛwɔ bo sɛ mpanimfoɔ hia mpaebɔ nanso ɛnnɛ yɛhu sɛ mmeranteɛ ne mmabaawa no bebree sɛ mpo ɔbɛyɛ adwuma mpo yɛ asɛm. Ɔpɛ sika ne ntɛmntɛm nti kwan bi a ɔbɛfa so bia a ɔbɛtumi anya ne sika deɛ ɛmfa ne ho. Ɔdɔfoɔ, yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ Onyame mfa ne nsa nka yɛn mmeranteɛ ne yɛn mmabaawa yi sɛdeɛ ɔno aka sɛ yɛnka yɛn bɔfoɔ yɛn mmeranteɛ berɛ mu ansa na da bɔne no abɛn. Na Daniel ne ne namfofoɔ ma awofoɔ ɛnhyɛ da ɛnni hɔ bi. Nanso so ɔmo ɛka wɔ ɔmo akoma mu sɛ daabi yɛnyɛ deɛ a ebegu yɛn Nyankopɔn ho fi. Adɔfoɔ nom yɛnka ho sɛ Daniel nom na ɔmo yɛ adehyeɛ. Yɛn nso Bible sɛ ɔgye yɛn na ɔbɛgye yɛn ne yɛn fiefoɔ nyinaa. Ɛno nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade nokwafoɔ no ɔma ne nsa so ɛwɔ yɛn youth no so. Ɛmaa ne mmarima nyinara abaatan bebree na esu, abusua bebree na esu ɛsiane sɛ ɔbɛhwɛ busuam na ebia ne ba bi na waba abɛyɛ armed robber, ne ba bi na ebia na ɔyɛ drugs, ne ba bi na ɔbɔ abrabɔ basabasa di namfofoɔ akyi. Adɔfo nom abaatan esu. Yɛnim sɛ Bible sɛ berɛ de awieɛ no mmeranteɛ ne mmabaawa asoɔden ɛma asoɔden bɛba nanso waka ne saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛbɔ mpaeɛ. Waka ne saa ɛsiane sɛ Onyankopɔn onim awieɛ no fimfiti aseɛ. Ɛnyɛ ɔno Nyankopɔn na ɔde aba nanso onim sɛ ɔsɛefoɔ no bɛma ne home no so ɛwɔ awieɛ berɛ yi mu. Sɛ mmeranteɛ no mmabaawa bɛsisi ɔmo aso ama ɔno Nyame asɛm. Ɛno nti ɔdɔfoɔ ɛngyae mu mpaaba. Woyɛ ɔbaata, woyɛ onua bɛrima, woyɛ onua baa na wo nua bi ɛkɔ saa bea no a sɛ wo kun bi na ɛkɔ saa bea no a ɛsɛ ɔmfa Nyame ɛnyɛ hwee na ɔmfa Nyame asɛm nyɛ hwee a yɛdeɛ sɛ yɛyɛ ane sɛ yɛbɔ mpaeɛ. Onyankopɔn ɛberɛ pɛ mu no ɔbɛgye wɔn. Wankasa nso woyɛ maame, woyɛ papa, woyɛ brother, woyɛ sister na womfa Yesu Kristo sɛ Awurade ne Okragye nkwa a ɛberɛ no nnue na bea no nnue ɛfiri sɛ wiase nneɛma yɛbɛgya ne nyinaa hɔ akɔ. Ɛno mma yɛ ahotosoɔ. Ebetumi asɛe, nsuyiri betumi afa no, ogya betumi ahye no. Nanso so Onyame asɛm deɛ etim hɔ daa. Yɛsua asɛm no ɛtena yɛn mu san sɛ Yesu Kristo te yɛn mu. Nyame nkronkron so boa yɛn na ɛbrɛ asɛm no yɛde asɛm no ayɛ adwuma. Nti ɔdɔfoɔ,
ma wo home ne so ema kwan mo sefo no mfa wo nya hanam ema ne sen na emo ma onyankopon mo mo kwan no mfa wo nya ejuma kai wo bofo wo mranche bre yi mo kai wo bofo wo maba wa bre yi mo kai wo bofo wo bra wo ahoden yi esan se bre bi ba eye ebre bone ebia na afi wo yare da ho ebia na afi wo ni ahoden bio ebia na afi wo ntimi nkase biom ebia na afi bibie simple free mo no we fra asase so na kai ho se wo fi asase so nso a atemmuo ewo ho atemmuo wo ho twen ye nyina chodofo ja homa Kristo eno ene kwan pa ye de ko heaven onyame nshaw na yete se Daniel ne namfofo no ewo Yesu din mo amen.